Jesus Christ nankasa no udi ne chibebre a ompapo akra to behwe udi Yesu Kristo chibebre na ye fro kifre ubon se omo se omo di Jesus Christ e chi se omo ye ma so omo ye mema me ma example typical example bibi ti se dan ma asamwa dan na asamwa odi Jesus Christ e chi finchim to finchim Ozo koya wakopim. Insu ye nyame. Kwasi broni kura ka kire yen say water is life. Insu ye nkwa. Insu na ye nkwa. Insu dwumedie insu edi wasase we so no. Bibi eni wa edi dwuma te se insu. Ti edubra esese ahini empese ajontofuo ye be fa oman no. Ahini bi sori wo wiase. Na ne kendifuo ene Otumfour Osei Tutu ababiom Obahin bebre ano poku are no mawa no asante kotoko no so ne ebedi akon aboaboa ho etio ne to na sakra abo adesema mema mu nyina kwa abado mo ba Alandu Media so ne ye baba besia de ene otwede mponyankopon ayadom ama yensa kanana wokoji aman ya onunsin a ene ye ne ba bebo nkomo na dia meka wudi behu no ene sankofa tete Nokware no eno ene ye besua de asua se kane ne se na ne ye fa sosum ye twede mponyankopon na se ye ka Rastafari no mpa omo ne na sabi ye nim se ya nom fo ye omo na omo se omo sabi omo ye ne ma ensa na mfata na anase ye ka Rastafari no emu akodo no so eye sen enye bomodin so bafa otwedua na so krata akade Alandu Media yesua de enko anta se awie yase no wanwo otwede amponyankopon ne mra ne nhyehyɛ ya wontimi nsom no ema no enye yie enu nti ne twokunkum ye bekom ne ehu tete Nokware no eye sombe ya na de na wose ye ya yesan kofa ye tidie no esa ede eba medi ede maame fawzia yamma nana atenase ene akwaba na bi enfa nkomo twetwe no enfa ensonso osampakani mame me ba jomo atenase ya ehoson ba jo na apo adum ni mobruhu na asase ya kokoko no na daroma enu abra kobra epokase no na daroma enu abra kobra epokase na daroma densu ya adaroma ye hu de den te set botan aka ne pe ni aka ne ye de ye twense ewiase besan adane na wiase we aye paradise na ya trem ane that's a paradise for be no ye hu nko heaven bia heaven be ni ba bia so be catch us heaven be wo ba bia heaven any asase ba bia obeye ho yie na obetra ho no oho any heaven enti paradise bi ani wono say ye wu ni etu akwantu tenten de yakọ David heaven bi ni ba bia ntumi so wo firi ase anu no ananse mprapra ni mu na me fasa akwanya we so entia wahwefo ene wetiefu ya dofo ewo ekirichiri ene benche me ba babana ama besuya no kuma se beye boson beye ne wo honi na mafasa akwanya we so achia king ono so wo zongo Johnson yesi akweti ala ya ene Bob Marley ne enuanum bia meka se me bobodin adaje kra babo mo ya mafasa akwanya we so na matene wo omutemene a omfo odo enche ensem no ewo media na ye de Alandu Media media me ne brofosem enka Alandu mpo enye brofu Alandu no ye makokoro di okay okay na afimu ni okay enti me ofri ma me bi adwuma no na de ne de be ya de bia won kan na menene nko nti Alandu ne kire nkunimdi ye da je na se ena chese na osusu nam sa kwan no so na se no amese me de e kono yo na enne de utwe na bonya ko eda na yakopon se yakopon de wadome ye ne e ba bisua de yo na mpacho ye eye tete Nokware na yensan ko tete Nokware na e mpacho ye Rastafari na
Me yem pese. Anase saa no maka na ama aye ho mo se rasta fairy. Na ye ka rasta fairy a de eya eba nipa bebre adwen mu se obi a we twa pese bia hyi. Enso so enye saa neti. Se bo mali anamo na. Enye saa neti. Enye rastas nyina na hyi wi. Ena wi no kra no debi mama wa ba ne aka ho asem. Enti Timbacho Rastafarian nti wo de no ye mpesem. Me ye mpesem me pe ni twi ni mu esen se me ka brofo no. Ne mo mpesem ni twi ni Rastafarian. Sa no mo ka no. Na Rastafarian you ma hodo an. Ane se omo de nchichemu bebre aba. Ebi se omo ye 12 tribes, ebi se omo ye bongo, ebi se omo ye se, ebi se omo ye se. Nanso se ohwa ye nyina ye twa empese no. Enti empese no ena saa bri we ye pese empese fu nyina hunu na nia enye no ye yi free mu. Se wo kwa koshi wi na odi kwa ji obi mba phone. Wo kwa koshi wi na odi kwa tambo bi laptop. Eno brepe mu no saa nson ye ni nyina ye be sonne so amasafo ni nyina afiri. Enti eyeku anasa ya sore. Me mpese meka ne se ya sore menka ne se eyeku ana eyebusua. So say adenti efise ye ka asore ana eche se ye kwa akodi Yesu Kristo echi yenso ye ni Yesu Kristo echi. Ye di ye nananom konfanoche ya santu achirbu akobia Tete kwashenum ye jiwundi osajefo kwame nkumanum Nelson Mandela num Gaddafi num ye jiwundi esene sa Jesus Christ. Na say umu the freedom fighters and na say mpanyufo a na otweda mponyankopon do mo do koje eya asase nsi wona modi omatia. Sa pepepe. Omu no mu ye ebibifo ye nyame anase empesefo bibi te se hila salasi omu nyina be ye omu famudie omu anamo ye jiwundi se omu ben ye ensin Jesus Christ crambo. Enti mosum okonfanoche. Ye som omu eya omu ka se ye kosum nyame obi ni wo betimi asum nyame edabi obi ntimi nsum nyame mu ene som yen eti konfanoche me boni din a onu mu ene som me enye me mu na me som no efise onu na ohwe se obebo me ho ban na ni din na mabo no ka enfa me nhwe ase ya on se la denti me bo chiribo akobia din me bo ni din se obo modern eje asanteman edisi ho eti me penu mu esen se me bo Jesus Christ din se na se nu mum na tumi ni wo enu na tumi wom na ye wo mpesefo a omo ye nyankopon adifo ya se me hwe udin na osempakani eka men kan say na ye frame osenkani yaw modern bo eni efutu amedema emrante ne mabawa ne nti omo hwe ye no mo se no ye papa we bibi pa bi wonimu na ebia na abode ne nam no so enu asase ya enu abra kwabra epokese safutan no no epese omo fa me so no omo deji oman ni si o ena omo frame nana okoje aman na miankasa eda ye de wo me ye yawada enti yaw ena me papa nso me kai so ono so to me nunsin na mdia no so kan dunsin ne ye bia ye twa so na aka ni nsin no etu asase ne empanyufo de bu be se edua ye twa dunsin ye twa so kwa wenda so se befifi sa enti ebi ne me na ye hwe mo se twokonko kase na da wani mu we apam dada na asapam foforo we apam foforo ni apam dada nyina ya ena se wo ye Kristo na wo nye Kristo ni we de se ye nwoma ete se wakoto graphic na wo kinkan na mjide se na so de ebesua mu ade o akoye se wakoto nwoma bi na wo kinkan na wutie mu nsem de abo obra bi saa na nwoma we so etie
we para crane. Arani. Debbie. To me be Na muku no. Chiro konko na mode ye adwuma mode bɔ mo bra na se. Chiro be na mode bɔ mo bra. Ye be wiase no na enwuma bia nkita obia. Sa. Ye be wiase no abode ne de ye ba no. Ma me anwasem ba ko a me nyi du mpempenso bi na me hu se abode ne hu ye. Se ye be wu o ye be nyinse akwala na ye be wu no. Dana ye wu no na no. O ma me de ni tunufu anu a. O ma me nkohwe book bi emu. Enu anu so de ni nufu no ahya akwala na nim sabita frache. Na akwala ketua na the first day dana o be wi ase no onim se ese otwenu otweanu no. Na insu bi e beba na enum no. O mene ma me de de ma akwala no saade no. Akwa nkada kro de sanka onim hwe. Inti enwuma we de eye secondary matter enye we ene ma ye bobra. Se o bobra wa asase we so a udi frisoro ene baaye. Inti na ye nananum ka kire yen se obi enkyere abofra nyame. Inti wenyi edum pempenso obi enya afi na okwa akotra so dan bi mu ana okọ ba bi se obi nko kire onyame. Eti yen enwuma we no ne enti a ekita mene se nipa nyina re akoshem ena me so 1986 ena me sakra se me masakra akwa asori bi mu 1988 ne ya me sofo my years of war as of Juma past almost 33 years. And I mean, who say Jesus Christ Nankasano? Who didn't the Chibibrea on Papa Kra to be him? Who did yes, please to Chibibri? Now, your fro kifre. Who say, almost did Jesus Christ, she said, almost yeah, mass, almost yeah, mamma. Me example, typical example. Bibi to say Dama Samoa, Dana Asamoa. Oh, di Jesus Christ, finching to finching. Oh, so Koya Wakopim. And ne, you on one Kasaka say, and no, and no way. Jesus Christ, who didn't cheers on it? And to say, no more person, yes, I say, a yet Tete Nokware. Yeah. A tea in the Yamusu Dria, more so the Bopra, more come some man. Opposite in 9 years, was when you say the age. Men can say, yet the appetition. Appetition, and they be before Kosia. And now, body try a way she. A petty, I know. And near Asante Kosia, Asante a baby before Kosiano. And no Nina so. And Nuna, and when you now become. And Nuna no credit womb. And nuni ye nyina so ensu etwa ye ho ahia ahonhom etwa ye ho ahia no enu na ye de ye wura ahye ye mu o se me nua ba fefefe otine nchen ense se me ye ne bone die me de ye me nua ba ya enya ne de no ense se me nua ba so e de ye me so de ye me dia ene me de ma asem e be ma appetition 2 cities any nkosuya 2 cities na oma kama asema any nsu dey say diabo no na me boa wo bible mu diabo bible mu ah osempa kan ni enkan ye wo hefa diabo wo na be kan kan ma me ametimi akan sha me kan ya enye de me pa cho de di kan Odumankumo boss ni asase krampo ebra wiase du ba bi no omo bible no we no me kenkan ne keke omo bible ne se onyankopon ebo asase dua na ebra enipa pie fi adaka no mu efri edi a omo free ase se omo ye na pede no pacho Genesis 8 verse number 21 what is it na Erade say
Hey, masa, Pino. Na Awurade te afɔdeɛ ne hwa. Never hear of what na Awurade te afɔdeɛ no ehwa. Na Awurade ka no. Na kumam. Na kumam sɛ. Onipa enti. Mere mo asase dua bio. Papacho. Enti papacho. Enipa enti. Omo asase dua bio. Enti when na obodua first. Otweda mponya. Nyankropon diabo ne kanokore. Diabo ene san ni peti. And then they say, Yankopon can I say Yankopon, I said, can anybody pay? I don't know the Diana. Oboni dua. That's Yankopon domini dua. Say, chi no. E kan no me. Na kan duabo. Na dua ne ye bowa. Na no me na account. Na nipa nyina ehu say e ye wa. E wo Bible. En ya choro. We Proverbs. E dos wom. Doso nanso ye ma eno nko a enye bre no ma me ma oba ko nka ho imebusem 30 verse number 10 eti we say me kenkan it say graphic na me kenkan it say nipa ensusu behu say na say we wo Bible mu di a aden na asofo no aden ya ko asori na obitimi wia mo bafun wa so dan mu obitimi ko aso dan mu ko wia obi ba obitimi eko asodem na anu akrade bi esiye akronfo borura asodem a na sofo atwe peste sa na sofo ko asodem nyina okita peste akwishia wa man roba no bullet e wa asodem na amanfo ball say sofo ekum an roba na asodem provision is better than mo ye di tuo na boy ho ba Papacho. Verse number 10. Verse number 10. 30 verse 10. What's it say? 30 verse 10. What's it say? The tree. Ni sasa. Eni. Emwa me what? Eni akwa ho seku. Eni akwa ho ensekuru. Enkyere ni eni akwa ho sekuru enkyere ni wura. Na say mebusem. Eti ediasa ni ntichemu edu ehonom na osi eni akwa eho ensekuru enkyere ni wura ko ensie nipa bi a mepacho eni akwa ho ensekuru enkyere ni wura na den na wobo na wa modua na wa modua na we nifo na wa modua ma we nifo ukodi obi hu nsekuo one omrantie na me mabedi abrantie ehu nsekuo e de akyerew na enam eno so na edwuma abona e wo hu kwan se obomedua mani nyame amadwen bone no ebe na mo so mani pa no aduane abono no e bone kase enti so de yerew odi anto anya ma yerew no de akonodi no de ayerew no de bochro no de ayerew no de surubin ayerew no de insu makuma kupe 10 da obanum bibia no wefu ase na ehye na che se insu ahodo a wotwede mponyankopon e de atwa nipa ho ahia no se ye benom ne yimu na mawe no le dwumadi etitiro no so de we nim so ka ho bi wo ho me pacho insu no ni nyame no insu ye nyame kwasi broni kura ka kire yen se water is life insu na ye nko insu dwumadi insu edi wa asase we so no bibie ni wa edi dwumas te se insu na ada ne me no wa ya de timi insu be ma ne pepe ye no ena ko hia sebi mprebiasa oba no so de eti eye insu oba no efa enkosuya no pe akwala no koda insu mu abosomi nkun ni nyina akwala ne da insu mu eda akwala no beye na adwen se oba asase so no onam insu mu na mo bisa insu egu ana
esuegu we ni sankofa tete Nokware busua we ni ensama oben a ebie wadwene mu ma wu ni se enti Nokware ni aseda bekọ ama o media no se ene matoa me na mo ba bajinsi binum se na akowi ase ehia obomofo hia ya ehia konfo hia ya afo ya eti eye se matoa me ne ene sadia me hwe na de say munyankopon ase nyankopon ampesempese som no eno ne ene yensu anase nyame na kristofo ne nkremofo som ne nyina na ampesempesefo som no omunim se de oboso ne asase no oye empesempese otwedi amponya di omunim nipa nyina nim abodi etwa ye ho ahie nyina ye empesempese ebro ebebo a yesi ayede apese abe ebebo a epese kube ebebo a epese chese mango ekutuo bi biara enhia ne ni gu ani ehu se we de ebeso mo epese enti abodie no ankasa samsen oyempese so za de enti empese no ye nyina so pe me ko tu say one say Genesis 1 verse number 1 me aya na me mpese me ankasa me kan but wo kan a o say mfiti ase na Nyankopon boso na asase yesakasaka ni hunu na Nyankopon hunu butu insuo no eni na Nyankopon honhom butu insuo neni Genesis 1 niti 1 verse number 1 niti chemu edikan eni mienu no eti Nyankopon honhom ebutu insuo neni enti asase we kura no insuo na ye den ewo no enti na insuo ni bi wo asase na so na bi wo soro na pe enti insuo ne kitetumi wo wiase sa na insuo no one ni nyame no mama wakan Psalms 29 eba se ya obonse na ensem no na eba me no kase nyina na eba eti me pe se de wo bisa ensem no na chese wo hu nimde ye wadwuma wo ye Psalms 29 verse number 1 to 3 me pe se wo be kan ya Osei 29 ase enyom 29 1 to 3 29 Osei munyame monfa Chino ane me pacho munyame o de brane tre no Ewrade ne mema tre Ewrade ne wo Ewrade ni wo ensuo so eni mu nam eni mu me pacho mama Osei tu no Osei munhye Ewrade din enunyam munsore Ewrade ahokeka kunkun Ewrade ne wo ensuo so enunyam Nyankopon no ma aprada bom Ewrade wo ensuo bebre so na sa aprada na ebomu no eye e kan ze agrada ena Nyankopon ni monyam so wo ensuo ahodo so no onu ni nsuo no na sa otwede ampo Nyankopon ani nsuo onu ni nsuo tumi ni nyina on se Genesis ne ka kiro se emfiti ase Nyankopon boso ne asase na asase ya sakasaka ni hunu na Nyankopon ebutu nsuo na yesensen ne masa mami eye echi wade kese enti na yesan eba ababa enti na mi buza se wotwede ampo Nyankopon ni nsuo na se nsuo na etwa yenwo che na se sei nsuo ye mfa nsuo enye hwe ne yese nsuo dia na ye gina hen enu ne no me na aka asase no me aka asase enti edubra esese ahenie empese ajontofuo ye be fa oman no ahenie empese ajontofuo ade na me ense eja oba ene honhon
Eja oba ene nkunkun. Why na ye eja no? Me pa cho ahenie. Ena why na ye oba no? Empese. Na why na ye hon nkunkun no? Ena anyum ene ho. Adenti na miensen. Adenti na miensen na matro say no ne eja oba ene nkunkun. Ewo Trinity God. Oh, eti yesi yebeko osoro ahenie mu. Matthew 6 verse number 10 catch say mo bo mpa ya mo nka say ye na eja owo soro udin hunte wa iti ahenie mra iti ahenie no say the open wasase me pe word na o use ye no pa o say wahenie mra de ope enye wasase so se de ye wo soro nti ese ahenie bi sore wasase we so na ni esoro de no eye pepepe eti so obi ka jo say nyankopon ba be say asase we ya oboa enti e de wo soro no di ho nte na ye kan ye kan so ye nti ase mo nti ase me de metia me na ye num say ne ya te ase so say adenti eti ye hwe say ahenie no nyankopon ahenie no e be sore wa asase so na ni osoro de no alenke eti osoro obi enim ne wo ho obi anko ho da obi ntimi nkamu asem aha ebra ne yesu so na ye wada se divo ka say enyankopon ba o mesai wiase nyina na mu obebubu adanfo na ewuwu mu no ane ampa ebesisa adanfo no kro mu bu no kra de mu eno so be ye daache asem a ye beka na mu ye besan akekere gokos foforo ye besan aye bibia foforo a maame uhu a obehu se ane asase so eno ane heaven na che se de weekend na che se Yesu Kristo otwedam po nyankopon ade ne bedom man bi eno de bibifo so yenso nyankopon ko ana ja Yesu Kristo no maka no asem a megai eti na me mpese meka na asem kra said wo ken pepepepe wo a wo yo ba na wo sua ade akodu ba bi kra wo se ye de ne dum oman bi me pacho mika 4 hwe ya choro won se odi nti ya ye kenkan Bible no enu no mika 4 verse number 5 me pacho wan kasa kan o se abo di kan you know me pese wa kan na ye de me twi de ane o se ma hunya na obi ma verse 5 na oman na amano mu biara nante ne nyame na aman biara nante nyame edimu me pacho o se me da wase o se oman biara enam ne nyame di o isa ne ya choro oman biara nante wo ne nyame di mu na se ye bibi enti me no ne hwan ye nyame ene konfo anoche oni sikagwa kofi ebe dua santimemo eti ye pego kos nyame a eye sikagwa kofi ene yensuwa ensuwa ene sikagwa kofi yeah eti se adom yen na ya henie ne ba ye bebo modin se efie bia benya sikagwa kofi ketwa aye di gold aye Otumfour Osei Tutu eyebi bra onya mfihie duo no obedi ade obomodin efre tano akonfo 260 okumu enya ahanu eduesia okumu nya maako eduesia num edema ema tano no oma ebia sikakoko atrema oma ebia sikakoko atrema eti edi adanse se ane gokos nyame ene yensuwa ene sikagwa kofi na chese otwede mponyankokom enim mabibifo a wobom bedua hanom no enim suban a wode ama obubia enu nti ena wo ma bibifo ne mpesempese
ye nyame no eye nsuwa na am ojai ene konfa no chena ane ansa na ye ba benya konfa no chekra na ye nana no etreye no mu yi wonti na ntina dodo na ye mpesempese nso ko pie wo bible mu se Samson mpesempese Samuel mpesempese Moses mpesempese Solomon mpesempese edikanfo including omu Jesus Christ no krampo no yeso mpesempese sa no anya peme sa no anya peme sa omu Jesus Christ no ne wuni mu no Sizabogia ano ye peme man ye de ne ate film no so say adente enna ye bibifuo ye de no ene empesempese eti so obehwa kwesi broni trimi entimi ntwa empesempese eti ensonsono ye no odoma nkoma de atu ye ntemu deda mama ni bibini wono kwesi broni ni bi eti ni eni berebebe no enti na bribiara omo pecha omo kire yen se omo so se yen enu enti na omo ye kokwasa okay eni sada me musa na wo kasa eye ahenie foforo no eye ahemfo ena empese ena enyemtofo yes na ade na enyemtofo mu ma be kam empese ne nananom pepa cho se empese nyum ewiase na ye wu mu no enyum na kita wiase ani nyankopon kurampon said omo ka kire se owo adwontofo kura wo soro saa na omo ka kire me nko soro na menyi du baabi na mehu se da bi enyum ene kite wiase eti ahinie omo ne adwontofo nenam omo ne fontron from boma we kete we adoa no omo ne nyontofo ena adwonto nanano ana ahinie no ene empesempese eye akonfo akyerɛkyerɛfo edifo edinsifo ubenya ni nyina wo empesempese mu ena enyum tuo no na yebenya papa bi a yefre no nana odwontofo nana Kwame Ampedu etu otunyuma Bob Marley no mu nyina no mo ya ahemfo Lucky Dube no mu ne your friend say Michael Jackson no mu nyina ena yenyi yesua de du baabi ne yehu se enyum ene kitewi ase na so mo tunyum ne na ebi wo ha no mo nyum no ya na ye di sema mo enti na me say omo ye akomhyefoɔ omo ye edifoɔ enti obehwa enjontofu nyinara almost omu nyina twa mpesempese ni omu twa no obo so no mu yi ase opese ubi wabrabo ekokan opese wabrabo tu emika me pacho agisa wo ye mpesempese we eye outen we na etese phone ya ye use won say e wo outen I say true in some no ko wiem na eko signal num na eko receive eti we and the outer we enwu we na ye we betimi aba esi form mama sabi previous amede ya aka asem keke o pay me we ye no 20 years ye no 30 years entimi nye tenten te sese de media ye tenten da we betimi akwa esi form but pay me esanse ode ekun wutimi ninti no eye tenten kakra na eso ebu eye tenten kakra na eso ebu eye kakra na eso ebu we ebetimi aba esi esumiti pai na ohwe mu a enwini hini mama enti enwi we hu asem ana mpesempese hu asem ana se anyutuo hu asem no agi mpesempese fonu na obenya enyum a arechichire wum enyum a etufu enyum a ehye nkom makijase enyum we are the world, we are the children. Osei yenye wiase we na enye to say heaven na yentrim na enye yema me ene wo sa nyum no
ɛyɛ prophecy a yɛbɛtumi ama wiase wei ayɛ better ne yɛgya kunkum ne tuo twe ne sekan ne abatwe ne maame Entina say they wo kan dey na sekan twe ne wan twe ne nyina betimi atwade a je say ye kwɔ agye sɛ mpɛsɛmpɛsɛfoɔ no edi adeɛ na mpɛsɛmpɛsɛfoɔ no ɛɛba sese wobɛhwɛ a kurom mmeranteɛ no nyinaa ɛretwa mpɛsɛmpɛsɛ wobɛhyia aberanteɛ bi mu sɛ na wɔagya no abɔgye sɛ saa ɛbɛdu baabi no babafoɔ adwuma bɛgu na say ye ya fan de fashion ne mu ma ɛyɛ ase ɛnyɛ biribi a ɛde nkanya bi bɛwiase ɛde nsakraa bi ɛbɛwiase obi adwen kɔɔ so yɛn a yɛyɛ huhumufoɔ no ɛne yɛhu sɛ biribi ba bɛsi ase biribi ba a mmeranteɛ no nyinaa wobɛhyia young boys anka first no mpɛsɛmpɛsɛ na ɛho yɛ ɔmo yɛ yɛaka hyɛeɛ bɛsesei ɛpagya ɛna wobɛhwɛ a yɛnnua maa no so agyae pɛɛ me ne gyɛre ne adeade wokora wobɛgyae ɔmo nyinaa ɛde ɔmo nyinaa de ɔmo tirinwi no ɛyɛ natural ɔmo lɔɔko wɔn sɛ dɛ nti ɛna mmeranteɛ no so ɛfu abɔgye sɛ nneɛma mmiɛnsa wei ɛkyerɛ yɛn sɛ tetefoɔ no a yɛkunkum wɔn no ɔmo asan aba biom na tete yɛyɛ fa ne sɛ yɛ fashion na mmom no tete yɛde yisɛm ne mu ma na yɛsɛ kɔ so san kɔfa tete no kora busua no ana san kɔfa tete no kora no yɛpɛw yɛmpɛw eno asase yawe yɛsɛ dono anasa abrabɔ yɛte sɛ dono wobɔ anim na anyɛ yi a da na akyire eti asase wei ɛsan ba abɛdane na yɛasan kɔbɔ n'akyi na ɛno no ɛyɛ ebibifoɔ yɛahenie ɛyɛ Ghana gateway to Africa no ahenie a ɛba betra akɔ wiase afa na nyinara ma me se me ka ho nsɛm a me mpɛsɛ me di nsɛm bi ebewurawuram so say adantie me pɛsɛ topic na ye treat no ye hwɛ no na mu ahenie bi ba besɔre wɔ wiase na ahenie no kandifoɔ ɔne Otumfour sɛ Tutu ababiem Osei me say ahenie bi sɔre wɔ wiase na ne kandifoɔ ɛne Otumfour Osei Tutu ababiem enu nti na ɛhyɛ ase free sɛ woka sɛ ne yɛwura 20 years anniversary ɛna na sɛ sika kɔkɔɔ adwa na ɛbɛkɔ fie biara mu no ɛno no ɔhyɛ ase wɔ ata no da na wɔka ho na no 6 March kora no wɔ America yi ne ntuma na efura no na sika gua kofi no ɛdam ɛna no ɔde kyerɛ na obi ma comments bi fa ho sɛ we na sika gua kofi we na Otumfour Osei Tutu ɛde kyerɛ wiase nyinaa sɛ ade a asanteman ana akanman ɛwɔ nie maame emfeli na tete de wo kan de sɛ ahenie efiri wo twɛde mponyan oh ɛne na wo Bible no politics democracy politics ɛne ne keka ho ne nyinaa de ɛyɛ nwura ɛnyɛ no na obi oni asase de ɔyɛ de kɔyɛ president we de just esa ka da ne esa betena se ne na edi enti na ɛwɔ ha ya na wo tate sɛ obi ya wɔ sɛ Rastafo de omudi obuhu ni Rastafo de omo nye basa Rastafo de mo ka ne kɔ ɛdin ne ma mo ka ne kɔ maame ɛne na meka no Nyankopɔn suban so ɛna ɔbɔ yɛn ɛna ɔno ankasa yɛ mpɛsɛmpɛsɛ so sɛ adentie ɛna yɛn so a yɛyɛ mpɛsɛmpɛsɛ no so yɛn so yɛbɔ mmɔden asɛ wei yɛn soa ne kɛkɛ na mu yɛsoa ɛwɔ biribi nti ɔmo yɛ biribi foɔ no ohu sɛ adom bi wɔ yɛn so ɛno na ma yɛtimi ɛka no korɛ efisɛ wei no ɛno ne tumi no wei na ɛnwu no yɛahode nyinara yɛno korɛ ka nyinaa wɔ tumi no wei aka ne ɔbaa bi sɛbi ɔnwo a wei na yɛde akwala a ɔte sɛ yɛn ɛne yɛde ma no ɔmo amu yi ana
me pacho say so obi nwu a obi enwu ba no peba ebi si wo first Samuel 1 verse number 11 o si han na no onwu eti okwa hia dan mu na okobo mpaye na okutu na obo mpaye no sofo eli hwe na no kan say abri wabo wonsa na han na ka kire sofo eli say me mu wonsa na mu me hwe ma bobo die egu ewrade ni na asama o ka ye ni ewrade mesrew so kai wa fona amani hunu na wo che me babere ma me de ne be che wo ewrade na me yes say akwala no yiwan apaso enka ni tida osi say ampa afini ba be so no na hana enyinsen awu odifuo Samuel na oye empesempese enti na me catch say empesempese fuo no me pese obesan ba ade asa nti ebesa ba ena adesua yes nti empesempese no yeti na yeyie no ana yeti eye musu eno na ti ahoden so enu na ekum no mo say bibiti me nhye yomu so da ye friend no hair to aso hair dye ade a otimi no oye den okunu wa wo she yomu bia na wo she hair dye bia no otimi no natural no ekunu activator we ndina manizi adwene nya no wo die se wo na wo ka na wo di utinyi uti kwa ku rade hihyeshi we mu na wa adwen no enye papa aware Ghana aware egu nyina efri payment dere ni ade enu na amawi ase we eti se de wa ka no me de me na me kwaka se buru awe eti se wan kasa hu se e ma no sa ade na mo ye ni nti amamu adwen nya yo we de abusuan na edusuan na yesuan na edepa na ewom ye de besi ya na ya sa de part 2 aba be somo sanse ne de e wose yesuan fi osempa ni ho no e dos ye pa me gidi se de wo so pesa wote no eno so dos wo nya ntie bebia na bebia je se Alandu Media ye de yesi tete ene yesa akwakofa aba yesuma santeman ena afi so yesom Ghana mai ene ye ne nana okoji amai yaw ninti ne bonkomo nana okoji amai yaw nunsin Elias aka Osenkene Osenkeni yaw ne onyo Osempa kani dabi Osenkeni yaw ene ha ne din komo ni besi na ye de part 2 ebe sabro ha part 2 ye be kwa akosi part 10 ne dia ne se obehwa hanom na afi so ye de sankofa dwumedie no e de abro bidin dia ye ba akopɛ fe be mame foza ka so be subscribe wa share ma fofo so enya bia hwe facha ye adesua ne ntante na esuma duru ye no ene se ye be saba wo fie bi ye da se